obi kura nka abusuapanyin kura nka ne kwa asem ogigina nim se muntimi nka Lumba asem dia muntimi nka tuo we ho asem e di interessant ne betumatu e di interessant asem kura na o se kan no na omhu no kura na so omchiri dedua Abusuafo yemamu nyina akwaba embra Nyansapo TV so because Nyansapo a no wagye so sane ne badwemma kwan so ene so nyame adaroma wo bie kwan ama yetena se adi nkomode se na efata na edika koso a ma video ni na se ensesa no na ye wonne mapa edi ma wa birbia me na mase na fei menkai wo se subscribe to channel no like share mo bi biara enye bi enhwe comment section so ye wo dia na wa che wadwen ama no aye kama nyame hwaw VIP station bus station wonom enya ne nteye do amode na di e de kire yen ode yeto prekope enwumadie nyina no agi santom etomu a na mo hwe na mo ba around a obia obetena ho no a ope bus bia no enya bi hwe enya nsempa no ebitie ni nyina no mo de support yen ti yan kase ye damase nyame onhyamo mene comfort black and atna se ene nkomo twetwen mesrew se empre wo ho enchange no nemom koso ahwe yen fita hyase enkosi awie no na yenwie no e wonya babia firimu a wode nante a ebeboa wo medin enyo oba yesuama yebo a me mana na kwaba ne fe ne nkomo twetwen nyina entoso nana nyaba yemo kwaba ejoso fugu uta wo mame na wankwa wahye na fata wo so nho a se onye konfo nti amnim se wo mpe and I say your president John Dramani Mahama say Wednesday bia a fugu day so so ma me fugu me de me ne o mampanyin nya adwene nka me ne be ya adwene a nka won logu se ne kurom ne ye fugu na nka wa lodu na nka wa ha se e cheba anti won cheche mu na o si obi nkoto fugu nhye nyam bia me wa kapere ne matofugu Matias ene fugu so kura ne nam 6 million 7 million Matias na nipa nyina na 7 million obi ni de obedi o na so nkoto fugu ntinka obese eye Ghana no na nka ne wa woda na wa cha ma Ghana ni ba bia wa nhya wa volunteers ya che wo mahwe wo ade ne de ama wona wo nhye so ho na mo sori yare mo ahye mbra na be de den ama yesu yedi na kan de Matias Matias Ghana nka nteto kakra no ene ye besra ye president yebra wadaroma kichebi mayen kichebi mayen nyina ne nya bi se sa eno ano no mate na no me de nkra ba se me che $100 anyam bia o ma subscribe ma na dura na $100 no ko di sabe bo ame wonya list ni bia na bi nyam bai ko di sabe man se $100 no pakiguo ma ne ho me tamos ani o ma hwe ya ye ne guess bedi o ala mama wakwa ba wie no yenkon ne nkomo twetwe ne so nkomo be bi ma na me mene menya adwuma ma gye ma home ya oba ya no to achi me kafra ye kura na ya kura ba me yire kura jam kafra na me me ba ko me yire kura nke be wa wiamba ze wiamba ne anom ho ofe wiamba bi anim te na jafi akoya na dwoma saa o maso denden ne hwe o maso denden asebusia panyi bia menimu no utu no kura mfa ajo ape o wi a o se ni brain soja nana akobo busia panyi din die na ibwa na bi o bi na mo obi adin o se busia panyi bia menimu no ai hwa na mijina se o hwe yewula ya asapon a wanya ne ba bi ko na busia panyi ni a ono so obo adwuma ai aso de abode fo no o so obo adwuma na o hwe Lumba busia panyi na dada na mutu no na ono so bo adwuma na yade atu no ne ye hwese de oba so bebo adwuma ba se wo hwe yewura jeje runners ne yere adwuma akona du abusu apanyini a otutu akire kama ya nte hwe so hwe abusu apanyini ni bia e fe keke na emom se wo hwe bia ei wo na wo fa ase awuo watima lunch to park mame e kasi ya ka ya no wa hwe no be yesi free so ensem ha yo abusuya boni bi mutena na mate nana me se misa dedi kan bibia se nanu ya na ye firi ha se e koye te de bia ya na ye dwane abeto awi nanu ya na firi ya koye na ye di nkomo a eye Dadiasoabahene nsa woto afre park so hene ene ne manfo so mombra
na nsem kan bi wo ho beta senka na bebre na ka fa ho eye nrada ena na eye da nhyiamu no beba tie de ani bi akire hwehwe bia sesen de wagosi nana pa koso hene amba ma na ye frɛ omo no o mamba busapanyin ne ye hu no na okasa ye social media ya aso yo sha se free ye no wa ena ode ye nam ene tietie nsɛm ni bi enum ena ene ye ba ye di bedi hu komo yi busapanyin kan social media ya aso se eye ye wura tumfo nko a ye betimi yetu no ade so ntenye ono de a obi ya ntimi ntu no mfiri bibia so se ye friend abusapanyin no obi ya ntimi ntu no emfiri so na say ye wura ya ye mfa ne baako o keka bom saa na me de fi baby say na eba me na sika kan o kan 1 million bia no de beta bom na ye sempo ama no saa do kan 1 million bia fa beta bom eno ano no a Matias ye tinana eno ahia mudie ye hu ye wura tumfo wo ho say bia ye wura tumfo na wakase obetimi etu na de so eya ahemfo e na tena ase asemi edo manimu a mo beka asemi Dadiasoabahene tena ase bi o Kyeame Kwaku tena ase bi afe mamprosi hene so never mamprase mamprase hene okay mamprase hene eso tena mu bi okay nese debio so tumfo ye wura ene betimi etu ade so a ene nka asemi walete bi tweda fa ko ye wura honom se adawo ma wonkwa na betimi atumi o me mi break kakra ma me madime break na yensua de bi wa ha yensua de ye wo nkrofo bebre bi wo ho a wonne ne tena se kan asem a opia bonten a eso no se bi osika no sai nipa we wodo mote ahemfi a ehu papa se waya ade ne bia watu ne fo se bia menua ade we die ye nyina ya bopo se ye nye ne sei opia bonten na ye kan no ho no enye no no woka kana foforo no abeka asem foforo e wo media no so sa na mawridi abusuapanyini to park ehu no nti me to me no onye no kwafo ma me sa betima bobɔ ne nsɛm bi so a me de akɔ adwendwem on sɛ nsɛm na aba no bebere na hwɛ ne yani so e de sere keke ba me mefa mu aba okay from day one na hu sɛ abusuapanyini to park onye no kwafo emma me de ne na hu ye ahyase odi kan be kan sɛ onim odoburoni ma me akosua sɛ wa no onim no ti odoburoni kura mfa ne mo kyere safo a emmere no okɔba ya wo se wakoye hwehwemu akohunu sɛ ma me akosua sɛ wa kora agya wale ewi akire wo se ono enkoa na wo se wo ye Lumba yie fi sɛ 1 week numpo na mo kɔɔ no enye Lumba nkɔ 1 week nti okoda hotel estimate ya panyini ye na wotwe dem no hotel nkɔ na atwam 200 million na minim sɛ the whole Africa hotel ya kɛseɛ pa de boɔden ɛhɔ na abusuapanyini kɔda ye abra ne dehye awuo a ne dehye ne si fie anka abusuapanyini ba ko pɛde benya ba bia me na da just 3 days pɛ na nka wɔyɛ ntotoyɛ ɛde aba no otimi kɔda hotel 200 million ensem bebre na abusuapanyini aka enne wɔse social media kwa no mutena chitu no ye nipa wo social media ba wono kro ya nyina social media wo nipa kro ya wo si Lumba ya wel ewi a kire ne efra wo se wel bia na ho a kese ensem no nwonwonan na we ye me moja we nye me moja na opebesa busa na wo se we ye me moja me woni video bi audio bi kro a wo se obi antimi ntupa akoso hene enne de wo kro ya na wo sa ebode kwa adu kese ensem no aye nwonwonan ti abusuapanyi de ne ho otoro te sa adwene wo so ne mu ye waye da biem abusuapanyi se ma ye kan se ma panyi fo wo fie a omutu na de so no oso no do hwe video no de ko mo ye no social media no so no na nya ma panyi fo bia na etu na de so aha na ye mama China no ye ba panyi wo fie asema abusuapanyi ka ye no e wona new interview waye yes o ka sei o ye o se nye social media so eso so ne gina edi to obuso e wa amamere ne amane ya wosa wofa eso e de ye den edi to obuso panyi no kan bibi wo se ohene bi
ɛyɛ mfomso a na sɛ ne manfo so mo mpene ne pese etu na de so a ɛkwan da hɔ ɔhene ne mmoromra so wetumi etu na de so na mmom yɛmfa kwan pa so yɛfa ntu na de so na sɛ ɔno no so ne de yɛmfa kwan pa so ɛkwan papa na ne de atu dɔm kwan na mfa so mo yɛ no nyɛ kwan papa so na mo de tu no nti ɔ kwan papa bi ɔbɛkyerɛ busua na sɛ wɔno aso wɔ kwan papa bi a ɔso de kyerɛ busua no baabi ɔne ne nam no de sɛ mmoa na wo nsɛm ya waka mi wɔ questions busa pa ɛwɔ na de ba kɔ mani agye ne sɛ Kyeame Kwaku aba asɛm wɔ mu okay ko Kyeame Kwaku de menim no kakra fine sɛ questions de ɔyɛ ade okay nti ne no me wɔ questions bebree ɛde ma yewura Kyeame Kwaku okay na won to no bo ase no ansa ne baako emma me nti yɛnhwɛ first question na obusa sɛ ɔse otumfo nko na betumi atu me to me me be blaster ne ka kyerɛ ne sɛ asɛm na wɔka no ɛnyɛ ne kwan so no wa limit santehene kura ɛna de ɛsa yɛ me de wɔ asɛm ne mu kura ne sɛ baabi ɔmo kɔhyia yɛ no ɔmo se ɛnyɛ Lumba asɛm ɛna ɔmo bɛka na Lumba asɛm na nanom ayi ɔmo ho afirim ɛnyɛ court sɛm na ɔmo bɛka ɛnyam bia no hia na ɔmo hia paako so ne na busuafoɔ no me manya ne nteɛ sɛ friend say Abusuapanyina kantam agu paako so ehene so ɛyɛ otumfo ntam ɛnyam bia Kyeame Kwaku so we de na daworo ma ho na otumfo ntam no ye woni pa bi a otimi ka otumfo ntam ana ho asɛm kyɛ ye otumfo ntam no na ɔmo kɔka ho asɛm de a me ewom sɛ misua wa santemam na emom de masua ne sɛ santehene ntam tɔfo ma santehene na ɛka obi ene obetuma ka santehene ntam amana yeye ye to so mienu sesei na omo se omo hia paako so ene na busuafo no anyam bia no eye chawpa ana se eye salmons ana eye by force se wo se yekofo omo do omo ba ana se yo hye cause eye question na me busa na ka question kan me busa na so bisa ma me okay because at the moment ya obeka se uhia obi no fine ebia mesere wo e wo mu se ye yofokuo baako ba sa mpanyimfo yi omu nni asɛm wɔ me ha na mmom sɛ edwa atoa ɛna wo de kɔ de afata akyire sɛ we de nana madaworo mo we de edwa atoa ɛna yɛ pɛsɛ nimu twetwe nkɔmɔ kakra na nipa na ba na yamu anhyehye no sɛ ne sɛ anya dwa atoa na kɔ yɛ wɔ hya abusua no betuma ka sɛ ɔmo mma abusua no betuma ka sɛ ɔmo mma because abusua bia wɔ ne na no ɛma mpanyimfo no ɛna atu Abusuapanyini ena tu omu tu no omo bo ne kwadu sese mo se nye Lumba asem na mo koka Lumba asem so ho ne atu Abusuapanyini abusua ne bo no kwadu 4 ebia se social media omo rafia kwadu edi kan omo se abusua ne frɛ se omo to park ama omo betu no omo bo ne kwadu se first one omo me kyerɛ ba bia osi Lumba second one on kyerɛ kwan a ofa so a oye Lumba yie no akontabuo third one eye nipa odi Lumba ade na fourth one ne ye omra na omekire busua no baabi osi Lumba because omunim baabi a esi Lumba obi a wo ye Abusuapanyini e man panyimfo akasa asem wo ya kire wo a wo mema wo beti se onko wo se Lumba social media some de buy say do odi Lumba de mo ye yie na wi abu akonta ama de odi Lumba de no kora ewo ho asem wo ye kan we ye wo mo Nyansapo o na ba ko afirim ti hwan brempoma na di ade ana se fosina fosu na di ade sabe no me kai say ni audios ni bia na ni interviews ni bi mete wom say o say ai o mitini wom say Abusuapanyin say de na o pe de odi ade na hu no oba meeting ni bi was antasa nka hu no so wamba de wa hu na enye na enti ye musa say man panyimfo no mu tu no omo na di usi su nti no matima tu say nye omo na di usi su omo ntimi ntu enti say na wakonya abusua foforo bi na wadom a sa abusua foforo na wakonya adom no we mu di usi su asa na wakodom sa abusua na woka no so mo ho kwa so motimi tu enti say nye Lumba asem no mo kwaka de Lumba asem so na atu no enti panyimfo na frɛ abusua so mo nye de se muntimi nka Lumba asem dia muntimi nka tuo we ho asem ye tu na wie na mom Lumba asem na kofa tuo we baaye Lumba ngu ye ne ye ntu no correct Lumba ana atu no
Te say Lumba na atu no yesi be kire kwan afa so a wo de saa de we nyina de abusua no wantima me kire ene yatu yewura Dadiasoabahene owo man panyimfo e wo nakonwa ho a ono mo fa adwen saa na paakoso hene so wo man panyimfo a ono mo fa adwen wo nakonwa ho se paakoso hene eya mfumso wo akonwa ho man panyimfo no mtutu paaki omo abetimatu paakoso hene ko so mo ne si hene tu hene ena abusua panyini se abusua ne so o matu a asante amamrem de wo mu ne se o ya abusua panyini e de usi ade so ne utwa dwan a ye tu wa ne ye twa dwan no nti wo se ye ntwa dwan a e bia de usi so ya anye udwan asante amamrem ya de nsaba ya tu ya si foforo atutu pa da agu no so nti we kura anye court sem abusua panyini nye court sem o no aka se wo twe manso ohene kura ye tu a anye court sem na emo abusua ne pese o mo do court a omo be kokoto se omaja pade abedi wo tama na ya abusua panyini ana no ye tama na ya ohene abusua ja pade abedi wo ho nti fa abusua ja pade ma mo afa mo be kokoto no maje o made na mo se ye tu fie de ye tu asante amamre mu no e man panyimfo omo na etuo ye tu awie abusua panyini ya hwe hwe ya enye ye yes na what can so said the kwan a man panyimfo fa so tu no amamre kwan so okay amamre kwan so no mafa o matu no mo nya mfumso bia okay ye bokwa adu ansa na yatu nipa o ma bokwa adu so enti ntempa na ye bokwa adu na wote ye ne se ofi se wo ho anu yi a ai so akokot na wo dia asema akokot ye be seven nipa no se onfa ne defense mbra defense ni adanse ye enti do defense kwa afa ni da asem na hyeche so enti se ye frɛ ba ko a e bia se question ye 4 a first question na do adanse first one ba second question na do adanse second third question na do adanse fourth one ko pimse be wi asem ye de kali na eno ano no a ukọ ba bi nti wo busua panyina de ntini ye ka kire wo se ya bo wo kwa adu ya ma 2 weeks wo se na wo ba na wo ka be se ye nti wantimi ama be sinne wo wie ya wo se omo ano mo wo ho no na omo nya wo mogya wo so mutimi tu na social media ye ntu nipa de he na wo gina ya wo kan ya na ye dem wo busua panyina se Lumba nwu an ko bi animu enye social media ya na ye ma auto park a wo je ye won kire busua di to park ma no social media ena fa so awunya to park social media na fa so awunya edin social media Lumba ntina ma akotena YouTube yi wusim so ti ase social media through social media ye ena na me say enra me were hwe emra na abusua panyini yentu no na iPhone 17 na watch ya na bo na ma hu se watch aba abusua panyini na se nye ebia nye de bia na obi na pressure aye pressure on kai kura so mo watch anytime I read me reho papa abusua panyini so he ni din a waso de ni dua so so ti ase enye secret ankasa wo ho secret ankasa wo ho a efifure ti abusua panyini pa a kire no mo bo ne kwadu na secret ban na wo secret wo ho ne se saa abusua panyini o mutu na o mo de na ama no yi ono ye pa akoso nua o ena ohima na wa ba no so ye pa akoso nua ana pa akoso hene so na wo nte se no akonwa na nkasa na ya firi wo nsam afiri wo inside awie enti se fifire ne na ete no because one na ya grandia kwototo ne niam yi a eka bia ohima no kra betima firi wo side na ka ya busua panyini wo side ohene so ohima wo side ba se busua panyini firi wo side ohene firi wo side ohima so firi wo side okay enti wa ya confuse wan kasa busua na nkasa etwe no enti wo pekwa bia be fa so be collect ni mistake no so wase na wie Dadiasoabahene ya ene wo report ama ne dendenden asem wi ba ya otumfo de ne kan committee ho o record no de ne koma o bloggers mo boy ye TV na ma menkra de we o social media e wo mu se asantemam ni nyina ye wo Dadiasoabahene ma tete video bi o na abonten se sebi na deja e wo abonten enye Dadiasoabahene ya o tisu sisi ye nyono a eye old one na ye tu no sa ne ma ne ma ye tu no ye tu na wie okay wontia konwa so biem na emom no mu nkirem a omu nkirem se Dadiasoabahene na odi kan ne woni video ya kan trasa ne ya kasa Dadiasoabahene hwe sa de we on ene ne ma akom ehu wo mu no konfo bosom be ya ade ne de aseda akoma konfo konfo we de wa bin o ye nkase ne bosom na bin so ti ase na emom se konfo ne ya ade bi ti a ese konfo we de wa ya azan o ne bosom nyina ya azan ne da akofo le bosom enti se me wo be chama de na wo se wo de brebo som a e different and as a bosom no so wo de ma konfo a e different ti mesere
bloggers no mo no say sa naked picture na omo so mahunu no enye Dadiasoabahene we ya to mumungu omumu sa anya manu na de wa ye no so ayam fom so a fine obi yam fom so aye ka ewum so wo hene oyam fom so aye nyina ebetumi aka because ne santehene kura di asema kamela sini so na emum naked video na emo kan de enye wo hene we ya ti wo Dadiasoabahene de time no a na wo se Ex-Abusuapanin'S mo blast no e wo sa ne ma we hu nyina no mo antimi anya mo se ma prapra mo nsa firi Lumba case hu Lumba case so ne ye de atu no enti se mo fra busuane pombe bo mo pom ma na ka me bebisa se efrei ahyase no ma panyifo frɛ eye opanyi Kofi Owusu enka ne Abusuapanyin ye frɛ no mprenu wa ma ene mo no so ntina Dadiasoabahene frɛ omunti omo so kasa omo ma sese ne de enti na mabusa question bi say ye nim ade potia sa mpanyimfo miensen ehia ya omo so omo frɛ Paako hene ne nabusua ye nim enti no mabusa Kyeame Kwaku so na daworo ma ondo pe question busa se de me pe question busa ye anyam bia no eye die ntira ne ye frɛ wo mo se ye entam no a enye omo na beka otumfo ntam ho asem ene omo se Abusua asem so nye omo na eka enti anyam bia frɛ we ne ye de fra e de adwato na aba wo mo ho anu nti omo frɛ Abusua no enti de omo kwakwa ye eye salmons ana se eye dwato ana eye wo hye yenti ase sembisa no omo ma kira de kro nti omo hia Paako so Abusuafo no ene ye nyina su nim se wo hene no onti apo enti wo hene ne nti apo mo frɛ ma mpanyimfo no ana mo frɛ ne Piero ene wo hene so yale a wontimi nka asɛm wɔ nachi mo ntwa ma ne ho ntɔ no de ebone na papa no waye a obi a wo yale ya sa to ya si ehia no se obeye dai enti mpanyimfo de madawroma ye nyina nim se Lumba nsensem hu nti ne atu Abusuapanyin enem so se nye Lumba asɛm na mo ka enye Lumba nsɛm na mo ka na ye ntam de a entam no so ye nyane nte ye se ye otumfo ntam ne yaka ye nyam bia mpanyimfo na miensa ye mkohia ye amkoka asɛm otumfo ntam anyam bia wo de madawroma mo na mo ka anase ye ka otumfo ntam a hwan na o se o ka otumfo ntam mpanyimfo madawroma mo mla bonten na se asante akonwa no aye dagya obi ye ka de ope o media no so ti wo de madawroma nya nisa mo ma ye nte ase se oh bia se obi ka otumfo ntam a me Kyeame Kwaku so mitimi kinam ka otumfo ntam bia Dadiasoabahene mitimi ka otumfo ntam ho asem na fe ni pe ti bibia ase a no wate ase na mom de mimi nimri se santehene ntam to fom a obia ni asase we so obetima ka ntam no mu asem obia ntimi nka because santehene konwa Dadiasoabahene wontimi ni Kyeame Kwaku so ntimi ni ohene na oka hu ontimi ni santehene konwa ma ne nyeye ohene bia o santehene konwa ho bia na obetimi adi akonwa na mena yeye na mom no ye wabusua omudi santehene konwa ma ne yeye eti ntam to fom a santehene na so eka ha ntam enye obia na betimi aka wotena ho ka santehene ntam a waso be yehye wotimi fo anu mmoso kura se ya ka ye wura ntam na wo kwete wonte ho wo ho ntam ne nya wo dia santehene ntam ti we no mada woroma frɛ no mo frɛ Paako so Abusuafo no omo nsɛm bi aba bonten ne ebusa omo mo se enye Lumba nsɛm na mo bɛka enye ayie ne ho nsɛm enye court nsɛm enti die fra entam ho frɛ na sa ntam no hwan na se ka ho asɛm ye ba srɛ wo mo se bia youth na se ani abre e wo sa nsɛm we hu no ye srɛ enye ne be kyerɛ kwan mo fa so ndi wo makonwa ana enye ne be kyerɛ mo kwan mo fa so mo nye ba de anim ni se Paako so hene ye obrempɔn Dadiasoabahene ye obrempɔn enti abrempɔn fo kuori na ahia na mom se mo wo mo nkomodie bi a enam nsɛm na aba abonten ne de ye ka to ahene bi so ne de ye nka to ahene bi so ye twa ntro ene ho nkro ne bali nyina no mo ye obi kura nka Abusuapanyin kura nka ne kwa se mo gigina nim nka so mo gigina Abusuapanyin dabi wodi kai kura wo se santehene kwa ne betumetu komo Abusuapanyin a wo fi akonwa aya adwa unye man hene unye obrempɔn e de ntre santehene betumetu e de ntre sa asam kura na o se kan no omuhu no kura na o so mo chiri dedua wo ho ade na peso de santehene fole fare sa asem we wo fi akonwa ne santehene betumetu for de de ade na o se santehene netu na asem kura o kan to anu munye odu ade na nesi kadwa Kofi se nhwe ha na sikadwa Kofi ye se ye obi atimi fara no pipiripi no ba so kasete sikadwa Kofi ene first na ko kan na o se ko twahwe sa na ye mana bomode de ko tro ahemfie
ne fra konfo me yebekom ne pagya de gina ho ne yebusa na de kronti a okoka asasem kakraka we se santehene na betuma tu wafiri wo fi akonwa no so adan ade anim guase ni eda akora bitu anu so kamla na o de kasa tia santehene abla santehene enim asem no ho hwe asem ekoso nyina santehene wanim ho hwe na mom nam se panyini due mantenti papa na kana no tum no tede ba bi din e na sebe mu a mo tete ne ho sa ahemfo no mo sema kama no atuma kwahwe ba bia pese o kasa tia santehene ade na de ma na ekoso na no kora nyame aboa na waba na manyana chabi Kwaku su mpanyifo o manyana sanse mo ntimu nyina social media mo nteye so o se santehene kwa na betumatu no I was saying Kyeame police station na ho yede ana na mo mfa ne nhyem na mo mfa no enkodure santehene anim ne musa sa asem na obegina ho awakan ye no e de dro se santehene na setutu for there como Abusuapanyini ko Abusuapanyini ntimi nto asase Abusuapanyini ntimi nya hwihwia na mo wo de ne se wo ne ma ne beka bo ma fa adwen wo kira adwen na sa adwen ne tom na ma no so me fa omo so mo mfa wo ye de omo mfa de bia santehene ka wo se se wo ne man panyifo nya asem a wo ba na ni maka se wo tu hu dada na wo ba wo tu hu dada na wo ba man panyifo ne si hene man panyifo ne si hene e na tu hene Abusuapanyini wo ko ye ketika ye na odwene ho keke enti ade na mpese mu de Abusuapanyini no e control mu ho hyehye mu ho te se de bi nsida adan afa no akofa ani bire nsoja aya ho se de wo ye hanbofo bi a asemato bi obi nka bi ma ho adan ko dada ru ya ko gina hwe fifire ati ho sa betie no wadi o se ntwabie no watwa bi o e fifire ti o sei minim da fifire ti papa da kanra ho na o wase da bi a won fa nko ba store wura na ko gina container nanim store nanim no me yakma yi wafiri ho enye na ho akye na do ho bata bata hwe mpanyimfo mo teta da ho se nkotre adan na wakọ asem wakọ na se asem no yetu ahye kofie boko kofie se wo so ye panyini se santehene na betimatu udi a ade na panyini wa no otoro sa asem a wo kan opiero kasa o mane nkasa o preya do wa no kotu mu bi kan bi o kan bi ayedan se wo nim so beka se wasem dia se wo court na wa betima ka wasem ye mfa lawyer no kware wa fa lawyer wie dia adan e na wa no dedem opiero ba ko beka se yesi Lumba o yisile gon menti se waka ho asem so ewiase wo ye ho se minti obia ene obetie bi se no onim ntoma na fira no ne din a ka won fa mfira nra ntoma ne din de se ani bire soja afa no wani abere wani bire for dey kam wo fa se obrempon wei di petitiro wiase nyina nim no kura na woda fo mpo wan fira ni bire soja na di coat green coat ni inner green ena na coat enne de ni bire soja wani abere ne se wabusu ya se tumi na firi mu nsema wie se wo hema firi mu side wo hema firi mu side Abusuapanyini so firi mu side enti wani de abere papa abere mfifire na atini nyina gya na so woni mu na eba nani ha ade ne yetufu papa panyini yetufu awonfa mate koma Abusuapanyini mate dabi yan kontam no wadaroma se entam to hini biswa oyo hini bio ana se agi se yakantam no firi ho ansa na wato aso na hini so yo menu aba me dase se ohene yakantam to so yebutu akonwa kopem se beka asem bewi ntene ntam na ho nche no yebutu akonwa sa bra wonya hene bio unsiesie ho te so ohene nkodwa bobi ase se ba se wo kwa yi a obekọ normal te se de obi kwa yi chini yensi wo so o ma abakon obefira ntoma normal se de kwa yi ahye o chacha untimi fa ne mangugu ho so ohene enkwa yi okay kopem se beka ntam na firi ho udi bemu a wakoto akonwa so ebo wo na se o se etu a ne yetu tintam ye te se duabo tam te se duabo entam ehu sin duabo ankasa na kai wakanda me ubetima abomedua me betima tena me fie adane ba wontimi nka santehene ntam ntom so ma me tena me fie nane no me pro meko se tetene ye kantam gu so ne ye fro no ohene wa ma watwa ho asu ene ye watwa ho asu wa ma watwa ho asu ye de afena aba abefa wo se ye hian wa ma ene so wapon ho ene se mo fie ho no so akonwa na mpagya biem da ya butu no konya ne mpagya biem dabi ya butu akonwa no enya sam keto na nane wo tintam ano mo didi agoro sa no enne wotimi hu ohene na obi akantam 25 years yakata so okofo poma ntam we me so bo hu ahemfo betu wo me do nyankopon wo de se wo de yetika na ha be hu sa da ye wura betena sa asem we so no wo do bo hu ahemfo betu wo ha ensam ha nana ye kantam mami bisa o kantam a ye de to so be ye ya chi odadua wadaroma hwan na timi chi dadua yo me nua me da se ye ka ntam a obi a oye santini de hie bia
de mogya ne woni mu etimi chi dedua de kwa ahemfie ekoka dedua no ya chi ne yese danseni anu wo ho otese ya kantam enti no obi wa se ne makofo obi fira ahemfie enam de na ba se wo meche ntam da bi o entam ka no eya abufuo na de ntam ka ba o abufuo ti sa asase ya metisu yi mesi ye media ena wo so se ye wo dia ena bi a mimi si dan na obubu agu ehwa de betima ba mu se enya menka otumfo ntam na otumfo hwehwem ne ehu nokore wom eti meka mi kromo ntam kromo hene ntam na me de tante hene de aka ho nti hwa no na ya befa me de me kwa ahemfie de dua kire ne bamu a na kromo hene so alidi me etu sante hene de hiase na dansini wo betima ka chese asem na maka na machi mu de dua no ro de akọ tienfa so yo obe so ya henkwa dabi ye wura mahama kura atwam na so wote se ye ka ya asem jaba ne ya bo otumfo ntam so a otimi chi de dua ka kirem se asem na mo ka na machi mu de dua me de kọ amma ba be yi ma no ne mom se de dua kire bia mamu de ya ntamfa enimu se na obi e ni ho no be chi de dua bia ene nipa okura na obi a nchi de dua ha na se ye hwe video bia na obi ka ntam a ne ayere na no me say o ma wonka aburade akopara ko fa sem bia ma ntam ne ehu ye de o se didi dabi yem fantam ni agro kra dabi wo de sante hene ntam di agro waso be hwe o man nim ene ntam ne ye kato so a wonye ye da se wa hwe anka ho asem a wonye ye ene ntina se obi ka ntam ne owu ese ntam ne na akunu enti obi ka ntam ne etu na ese ntam ne na atu no na busuan kro ma che o se ko makoye mu ade dada so mu koye mu ade anka sa be mu se bia ntam kro nuru sante hene nim na mukra mate se ntam na emiensa ena o maka mienu na aka baako dabi sante hene ntam nya ka wan ntam na ye tan kura o se nyina ko sante hene o yetimi nya bi nja bi dabi ana sante hene se be ko ka o ko ka o de no yi sante hene de ato na wo be di aja sante hene so di ja obi na wo na so di ja ne bi so ne di ja obi hwe dabi ya nya de sa na sante hene duani si wa na ko ya no afa atere no aka se ekom de no atibi adi dabi ono so odidi ne bi ta bi fi tofo ma wafa enya ono so odi no waja ne bi hwe ukobo musu ana enti bia na do mo keka nte sa na so matima kantam ne bi se ntam ne emiensa na ya ka mienu nti ya de sante hene de atoa enya ne kwan so no ni nyina wo se nyina koyi so body ka kan okromo hene ntam ansa na okromo hene na lidutu banhia do aba dis also aka entama gu pa ko so hene so a eba ne sen na obrempon sei na waka ntama to no so na ayi aba na watima ya ayi usu panyi watima hye wo ho ya ayi pa bla pa ko so kura hene entama hu ne de hye nanim ana de onse na ne tena so bisa se o ka se ntam to ho a e de kwa se ye ayi wo fie ne se ye nya yi ne so ntam da ho ne yetima ye ayi di a ai ne so san so bi a na asem no kura ba ye no sante hene anka se o monkonko se pa ko so hene ayi enti se ntam da ho a ba ne se na yewura beka se mo obusa se makwa kwose pa ko so hene na ese wo abusu apanyin ko ni mama mre se nye sante hene be se kokwase nkuro mo hene o se wa hu se da bi o se me kokwase nkuro mo hene di se ntam da ho anka sante hene beka se fansa ko me se nse mi won si yewura tena se mu we so a me se so mo pe so mo ko yewura ni mo mfrɛ me me kire mo kwan befa so a o mo nsi o hene bia so mo ko yewura ni ye nyina ye soma sante o ye nyina manhia nya obi papa dia eya asantefo nyina dia na asante no enye tro obi se me ya sante ni nko a o he nordness wom ebunufo wom enkran ayi we cha kro enzema ye wonzema kotoko ye wanwona kotoko konfonoche anwona nyina koye adwuma ndi baabi a konfonoche kwanya adwuma bia no ene baabi a wankoye adwuma nordness nyina ya asantefo nti asante ne ye oman ya se timliga wife so ti ase enti wu ntimi metena se ma wonko a omfa asante mafom adede abusuapanyin nko wasem obi antimi ntu je se sante ne e de ne ehunahuna yi dabi na nkofo bi kra bisa say abusuapanyin wo letter bi tra nka wo fan ko pakoso hene momu ho no straight say pakoso hene wadaroma wona mahu letter wa abonten say wo tie de mampanyin fo ye yechi nti ne yensi nkonya ne yenka asasem wi so so free ne diem e de call Dadiasoabahene de asesen se letter no se free pakoso hene ho se free hen abusuapanyin ni kwan wo ba bia so okobusa pakoso hene se oka ho ana wo nka ho otimi bisa mu asem e man panyimfo ni tu ni wie no mo no akwakoka kire wo hene ne se de se ni wa ye ntu matu no wo hene gigi wa no hwese man na nsa ntu a wo de mapakoso hene nya kokoduro meka kire man so no mo nya adwen na nko behu the man take decision na final and the decision no mo take ye no so nya botiri mu kan asem no mo kan nyansa wom mo ba Kwaku
so ti ase o mabokọ adu se bekirem e mo kire se wo kura wo nua panyini di abusuapanyini no o ka abusua ne bom nti ne de ma wo ne ke nuru so so ti ase ne mo nua papa bi o ye nti ne hwe won se de wo nua yi ye o ka ye bom no ye de ma wa so betima ye saa e ma ya ka saa sem wo nyina kire wo wantie na nyambia edu si so pa ko so ne edu si so pa ho so kro hene wo tumi se otumi se abusuapanyini na wan kasa kura abusuapanyini wo ko fa wo hema ba se pa ko so hene nyi no pa ko so hene wo tumi se otumi je abusuapanyini nsam wo hema e man panyimfo na be kire se we ye mfa ne nko why e man panyimfo kan asema wo de omonye je omanim tumi ni nyina ekura ma no panyimfo wo se ebobo ye ka eye Kyeame Kwaku so wo ka so wo nsem bia obisa no ni nyina ye nsem ya ho a wada wo ma de yesuma no so wonko na onfrɛ man panyimfo mo momra na asemi se ya tu ahye de mo momra na mo ntras na mo nka asemi se dani duru ho na man panyimfo ama e de na panyimfo betina ye yo menua medase se man panyimfo no ama panyimfo no mo frɛ mo no muntimi nya bibia amfa ho o muntimi nya hwe ko se basa na panyimfo no akomiti kakra komiti a o makomiti kakra ne se emla Lumba free mu a ntam ka kopie mu wa hemfi a ede committee ni ma wo mo ne ko ba se na nanom se Lumba nsem o mayi wo mo nsa free mu no kore ti se wayi Lumba nsem wayi wo nsa free mu dia wo mo a wo kofre wo mo so ye Lumba abusuafo o na Lumba case ya ho so ne etu abusuapanyini enti frɛ na wo frɛ wo mo frɛ wo for dia na emom no nka wo betime nya wo mo dia a na ni kwa so mo ba abonten be ka se Lumba nsem ya yi ehu afrim because Lumba nye wo hene ye meka Lumba asem wo ha de a wo mo na wo frɛ wo mo so ye Lumba abusuafo ti wo frɛ wo mo for de enti so o ma ama o mo nya mfumso bia because mo se enura no kro mo beka asem no bloggers se nye Lumba nsem no mo beka na emom entam bi eda ho ene ye ba beka asem entam na eda ho no so no se entam da ho a ye nya yie wa abusuam empanyifo matema trase ma abusuapanyina ye na yie ayie no kro na abusuafo abusa mo question se wantima ma yia no ye tu no enti se mo se mo nya Lumba asem na mo beka de a o mo so Lumba asem no mo gina so tu no enti o mo so po mo ma ko mo se sante hene beto ne nsa frɛ wo mo so because Kwaku so ye obrempon na Dadiasoabahene so ye obrempon nti abrempon fo mienu pane ye ngo pane na emom no ye nyina ye gina bre ye pe ye nyina ye kumase ahemfo na emom no fokuo na ye nyina ye wom enti se asem aba abusuam obi a wo na abusua na se abusua no mo se me masem de enya me fie asem na mo beka ba anya me fie asem na mo beka enya wuo bi abeto abusua mu na me beka na emom no me frɛ wo frɛ me for de enti man panyimfo no se wo momu nia de ho enti Kwaku so hene na abetima frɛ no se mo wo fokuo bi de a Kwaku so hene na abetima man panyimfo ne nka ho enti o mo ma no kura na di se e bi abusua panyini di dwato abrɛ ye se e bi man panyimfo bi atuo na yatu me no mesrɛ mo mon san fa me nsi so mfom so bi e ma ye bia no mon fa nkyɛ me saa de nipa betima te ase na se mo amobɔ abonten se enye Lumba asem ne ye beka na emom no eye ntam bi eda ho ne ye beka entam no so yatu abusua panyini enti abusua man ba koye mo ade se entam asante amamre mu ka ntam a uwu entam na akum jo so ye mo ade wa ka ntam atudi a e wo so ye mo ade so unim se ntam da fie ho na wa wotumi yire ho esa hie funu ye ayie yemmu se obi wu ya nsa na Lumba be wu se nipa ne da so da ho yensie enti ba ne se na wo sie foforo eja foforo na kwa be na afa so sie kofi want man sie kofi ba wotumi sie Lumba so abusua panya ya mfun so bebre wa abusua nim enti mesra hemfo no se mo fa ohye bi enko ha abusua no se abusua panya ni fi se o woni dwato bi a ono amfa nko abusua nanim ono amfa nko o kan ye yi a na se anya yi a na abusua woro betima frɛ mpanyimfo we mpanyimfo akɔ dwato ama no na se me wo frɛ me se me mbra ne fa dwato ama me a me pa me ba betiem dwato na de ba me nyintum me pa metie so me nyintum so ho na mo mfo so mo ye ne se na wo so mo ka se bia o Lumba nsensem no aba no ya tu abusua panyini fo ontie enti yenya no na beduru mpanyimfo ni obehu nka saa asem yi ba ye ke man mpanyimfo no kura betu mirika aba wanim se wo bete se wo frɛ wo mo ba wo Dadiasoabahene wo si Lumba nsem no nananom ayi wo mo nsa firim abusua panyini so no Lumba case hu ne ya tu no enne na ida kusare ya musi mu hiya abusua no for de ti mo ma nkyeremu a ebetwa de ntiase aba me nyina ya somadwe because ya nya nkyeremu no o ma muntimi nya o mo hwe
na letter no so amode call ye no man tubofo se santene na efre wo mu nti wo frɛ me for de masem ba wa nka mame wo so ntimi nka waprapra wonsa santene de asem ama wo se koka wo se wayi wonsa nti ko bo santene na mane se nana asem na ade ma me ntimi anka mayi minsa asante se ne ma ayafo o santene na woro ne mpabo wa hye mo se mo nhwe asem we nka mo se mo ntimi ma horohoro mo nsa etimi sisa e wa santene am se empanyimfo de asem ama mo mo se mo ntimi nka na ntam de etimi ka na de na be bakra ma hina ka se de me wura asoma me se me nkoye no ba fe de mama me nsa so me ntimi nka sa asem we esa de na no edin enya anu na edin o enya anu na edin na edin a mama nkyere wade hwe mama nkyere wade ye wo bibi ti se me to osisi ai me ni wanya asem e na wo boss eye wo hene panyin oda ye nyina ya no e na o se watubofo se won hwe nka me no nkem asem asem na woni me no kan amaka amaka de na sese woye panyin na odi asem ba na so ko ka kire no na mu momfa letter masem ayi mu nsafira asem no omu nyina so ya santefo ma so ta se omu nyina ya nti sa letter na omde ba se Lumba asem ye yi nsafiri mu no enu na egu asante ahemfo anim ase e di asem na aba ayentimi nka di asem na yedene masante hene wontimi nka entweye si ye yi nsafiri uyu nsafiri mu sai asem de ba na o se kama pam de se maame hye fo asem ko ni ehun se onye santini ba na sabe yem mu se ehun se obi e wonye santini ba mpo so odwane to asante a e di na o se ye no ye gye no ba asante asema to santini di hye wo ye obrempompo wo ye obrempom Lumba timi di pa ko so akonwa mane yeye brempom ba na o ko kan tam no otimi di hema e wo pa ko so mane yeye ba odi asem ba ye no mo se mutimi nso o masem mu mo yi mu nsa firim ama de na nkomo pe no ayatoro kan enna de mutimi tum nsa frɛ wo mo se mo ma yede gabi mo nya mistake ena mo play smart emfa ntam bi mehyehyɛ mu se ya na se na mu wie ya masa atena se enye Lumba wie ho efunu ho ne ye beka ho asem enye Lumba nsem ne ye beka na emom ntam ne ye hwan ntam se santene ntam de a mumra bonte meka nte se santene na se ye nkantam we ho asem ene ye nyina be de agi se santene na woro ne mpabo ahyem santene woro ne mpabo ahyem se mo nhwe tutu Lumba achi musa de letter by se free man hia o se free hia o se mayi munsa na ntam no so me se asem we won adra santene na nkasa be trasa asem we mu no obehu dia sante be ye sante be sheki sei wo de oto obehu hwe na mi sa ni ndie wo se die ntina sa bre no di kan no anti mi amaka ya amaka nyina ya se abusuapanyin play smart okay kan se mhunu bi kira ahemfo no se onna ne de hie wu do pe no be ye edi ntina obi a committee no yegu sa first committee no ama ya de Dadiasoabahene nyina ka committee no so wonye nto tuye ade chi ese 300 million afrim enye 300 million sika na fifirim no mko kan ya o record Dadiasoabahene e de command bloggers mo boy no e de Dadiasoabahene tim ba bonten be kan ye abufuo na ma wo de ba se wayi wonsa afiri asem nim ni se abufuo aba na wayi wonsa afiri mu dia e ba ne se na se de wo se afira busua koro na o mu na wo yi wonsa afiri wo masem o mu na se afira wo mu na onim de wo be kan kire no me de masema beto wanim wo ma atwade so ma no ho pan wa pan ma no mi kurokura ngui no sa atobofo se ye mefa me na bom tu na me ndai me pa mi nsi wo ti me pa na me ba me pa me pa ma onfom ye na fom be no wafom se wo na otwa asa na me di wachi okay so ti ase pa ko so hene kura pa obetima ka se musuma yi munsa firi masem dia ene sante hene na o se wo frɛ me ameba me so obi afrɛ me amenko ati ase so ti ase asem de ba ne sante hene na fa pa ko so hene o wasem mo na mo hwe nka asem no e di entira because we busuani e bia na o makọ kasa tia no ba mo na mo ya ahọhọ wo mu no mo na sante hene asoma mo etinka sante hene huhu nti nka asem no se to otwa ntika asem ne ba yakura na abusuapanyin yes a place to bon na mo se mo nya mo san fa asem no koma sante hene se ye wura wada wuruma ya kan maka to de je se wa na ka sante hene to ne sa from wodem na nko asiesie me kai se JJ runners ene o mpampanyin kofo JJ so on sore sante he frɛ o mo wodem
esiesie asem na mante ahye ye adwuma na asem kitikiti we asem santehene entimi siesie asem we na ye de amamu a de bia me se santehene tu kwan no de asem gya no ma ya asem toroka ebi na aduru ho no wo mo animguase wo mbaji wo Lumba ho animguase wo mbaji ankasa hwe wo mo case ti jam Kwaku so won fa no ko fole o mo fa no ko fole sa asem we kura nko je animguase mo na mo de letter ba se Lumba case mayimu nsa aprapra mo nsa onko ye na yie na yie ne ho ene ne niam bi oye yie na wie sa tam kura busuan kura betima gina maka se mo ka se mayimu nsa ama busuapanyi betena se otumfo so onko ye na yie kwakwa ye na yie wie na se niam nko yie ne ye gina so atuna mo sa se ye nsa amra ade yiri mba fofora na tank kanishia mu no o se ahemfohia ye ka kire busuapanyi se onko no na busuan kotena se na onsiesie na busuan nsem na nka sumdie mra na mommom enya yie ena sa sumdie na ama no na wadaroma ena abusuapanyi asa na ahemfo yesia hia biewi ahemfo betima bisa ne se ye ka se ko siesie obusuan esensem wanya bia wasiesie wia na betima bisa no ehu hia sa ahemfo no kura beje to park kura so omni won komodie bi ehu hia we wo se kom pam ne sa akokọ o se kom pam no no ankasa hu ne mistake ya waye na so mo de hye de hye be ya ese ye tu awie ndo pa onko prapra ahemfie waye onko prapra ko so ahemfie waye hwe ye kurom ha afrantwo case bi si wa ha se ohene no ayamfumso wa ton na ye ono ani fie no de ahemfie e na ho kire baaye e na oton fie no de ma o ye na e wokwan ho e na o de filling station omu gina so kwakeka nsem ma ye tu ohene no na me se sa ohene no o wote se satawale se be ma hwe ase a na nye na wie ya no ohene nya abotre e ma asem no wotwen wanye tuturasem wanye kakabensem wansiesie ne ho se ohene enya ne ho abotra enena ye wura mu hu asem no mu no kra se asase ni mpo oton ye no enya ahemfie o na momo no na nya pade e na obedi akonwa no na ahemfie bi ani ho e na odi fie waye na ahemfie e na ekwan no business aba e na waton asase no e na odi anya aye investment foforo a o ti na si ahemfie kase ene onim se almost be 13 years 15 years yes ade na konwa ma no so enti ade na wabusuapanyi ewuo ba ko pe abeto abusuam ye tufu ba bia die na wo gye a wo to twene wo bagina abonten ka se wo de wo wehia ne se wo besie Lumba wo sie Lumba wa wie ne yire mu obi opeto ye ye bia koye celebration of life kura outside injunction koto so ade wo kwa de die nipa injunction asem so kwaye nkan wo ye die nipa enne de wuntie obi a enne obetie obi enne busuapanyi so obetie obi na mo ahemfo a Dadiasoabahene o record o de koma bloggers emma obi tie brochire ka kire se obi bia ofun na kura no e wo no ho America mo antimi anka hwe ba papa shi be ka se sa date na mo de aba no aye ne maso de mutimi ye nsentwerefo nhia mu hwe ensem ha o me se Lumba we won wa wo be ye mistake o Lumba wuo hu no animguase a wo be gi no anya asem papa ewuo ba ko pa busuapanyini ba ko pe na sema ba hemfie mo antimi anka na asem ne se ba mani straight o eyo tumfo ntam na nam se Lumba nya ohene nti ene yeda ne asem ne de ma mo musim ntimi nka asem kekere mo ntimi anka ntimi yeda na mutasi mfie odi asem mo ye den pa ntimi di asem ebu abem ebu afo e ma somdwe ba asem kito we amikura kebetima so wo problem mo ntimi so wo problem we se busuapanyini fi se ya te committee foforo na wo yi ska ade na munyini fi busuapanyini be na de committee so abusuapanyini ben na da committee so enti aduru tam se o se ka mo pam no se bibia nko so a mo pam no mo keka mo dwen kire no ne hwe security be piepie bibi ko so Dadiasoabahene fine oni abusuapanyini mu ni problem bia oni pa ko so hini ni problem bia enti ka se mo ekura no enka unua no se ya so atuka ma kira hyekam makofie makosiesie ba wo to ba unsa frɛ no dia na sansam wo ho brani enka aye no so kura wa anko bi no yale ya nse na ye ya nya na hwe emma mpanyimfo na omo se abusuapanyini omo na di abusuapanyini si ye anya ye na omatu omo no mo se ye sa de dwato aba se entam wo ho entam bai di entam na entam kura ye ho entam santene wada ana na akoka entam di se santene entam ho asem dia ha santene kan entam wen mo ma ne ma bi na ho ma ye o na se be ma meka se ye bufu ma meka se akoka se tie obi da bi mo ma niema mu na ho
And na santehene kura di asema cameless ni so. Because of no kurenti. Se bibi ba na se bia se santehene sa akodan na no ka asema betima nya video say papa asem we de wa na kan na ba ne se na o kan che ne kwa me nkyiremu. Ba mo de eduru ba bia na ma ya takra segem. Utim se obi gu ohini bia ni masepa so ohini ntim mekasa. E de na akoso. Hwe se de social media na aba ne de ma wen trase se obaye ne ma asie o. Mudi agoro ni mguase e beba no. Ze timiliga wife so ase o ma no. Omo twan ne ma. Ibi ketwa bi abayi wan asem ketwa wei santehene de asem na mamo musi mo antimi anka na me da me nya letter say asem ne antimi nkante abusuapanyin kwa na yinam asem kesi asem de asem beba o na we asem ama antimi anka twen ye pese hu ade kura ku Lumba keke ye pese ye promoting na 3 date na mo de ahye no ye pese ye ntoto ye abusua asem muntimi nka asem we sense ka Lumba ye ni kwa ye nananom betin de mo nan yesi so say sa ma mo nye ye pese no kredie sa ye nya bibia ye wi sa busuafo mpanyimfo kura Lumba tumfo de case ni ma mo no se mo de mo na asi so ka se ye wi asem na mo obi anko ye ya abusuapanyin timi nko ye bia e de se ka Lumba da ho na fe ne ye ya ye se ye na ye na anu yi si ye e da ho bepim se abla nipa no wanya wu awie enye hwe ahemfo ye bitimi hwe fridge 30 years bi sheche pa mia me kuro mo hema o hwe fridge 35 years na no ye hwe tafo de a ye yi wo mu sie ye e bia hwe fridge 40 years nyina why ye bo ho ka manso nti ensem ha o wow ensem ha wow na yeso sa abasa yesa me asem na bare me do o waden me de ye pese ka bibia ye etwa nanka bere na bibia atwa ye wode ese ye me de me ye hu empanyimfo ye no mo nam sha asem ba na se empanyimfo ne enko dwa nto wo mo na ye yese dia ene na ye Ghana ye nyese ye save asem ne ba ye nanka ampibi betima agina mu ba asem ne ba manhia nti obi anim se santehene e betima siesie because ensem aye dene kura santehene siesie why na santehene be ka so betima dane no obi ani ho asem ne ba ye wa woro ne mpaboa de ahyem paboa de hyem no sei na mo be ka kire no mo amantima amfa se pampa mpaboa no so de ma mo so amfa mpaboa na mafa afa na mo pe kwa mbafa so amode mpaboa ne beba enti yen ko frɛ mo nan ko ye idi a chire beka de yanka mate nana say tena sei na matu ahyeda enura Kwaku so ye nantimi amane nti etu ahyeda ebesi 24th busumi yamu na musan tena se bio na 24th asa 24th be de me kura men santi ase de se se foku bi hia foku bi a e social media etu hwan na de asem ne beto wo se ye hia Kwaku so hene hwan na de asem ne bae ba bonten ye hwe bibi ye o say ya sante sam ne ye say social media mom na kan ya sante sam mayin sa na ye hu no te nyame adom a 24th na ananum ahye say o mo sent na se bio e wasem yi so na sa 24th no be du ho no 23rd injunction court yi ye say ntwa mu da so wo ho 23rd na say injunction court ne de abusua no e de letter akoma court say tutu park ni tumi so okọ court so wo de asem bia court na celebration of life no so no say Lumba na o mka asen kom beye no na court say o munya abotre enti ne mamia kosua say wa de no maye ende mamia kosua say wa injunction bia na no so o ye celebration of life na o ma amfa Lumba bibia amoho enti huntimi nka say contempt ache wo mo court say wo hwehwem na wa fa bibi o ka bibi say o say custom ahemfosem nyina ba bebem enti bia a mamere na court akoya duru on famera ne nya na mu abusuapanyin de ni abusuapanyin na obaye na say wono no ntimi mfa na abusua nko court enti celebration na sa na injunction no enya adwuma sisi ai a court nsa kan letter no enti say no wode ono onya abusuapanyin enti ho adin mu no wode eko ho adin mu ono ani dimu enti ono ani dimu de na ne bibia wudi a on fa nko injunction nko to so ai ono ani dimu no wode ekoro na say ono ananum asem kura no si yentu ni mpo a ono ananum asem so osie Lumba wi a wawie wa opese okoye wa de bia ko ne yire mu kokoye onsi obi akwan de ba ne se na obesi obi akwan ka wa wanum asem kura ba jeje se no kura pa ye adwuma Ghana na ko timi de yese na ya ba ya ayese ya yemsem ngungunan me dem abuso panyin de from day one na ma nyina ni o obi a ne dance ni wo se yaye odobroni ho ade ye wa nko bi
o dance ni a wi no so want ma fa dance na ma court mami yan ka san foforo okay ti 2010 court injunction no nti se na o ka say busuan twa letter akoso onye busuan panyi bi onti o ka asem no na o da asem ba court wa enye yie no ye behwe e be di echi ni ahwe be bi a e ho akosi e o court wo no na afi ade chi no edwan na me de bebo judge fo dua no e wo ho wonwu ye ai o da so bo ho se wasa ye kesesen first no wa dore sra de okay and ade chi 24th and so that there so aba ayefie so e behwe se ne atena se ni nyina e beko ni aka se di ho komo na hu video bi o social media okay brantie bi keka se o mako fele Lumba saman na mako fele Lumba saman no na ye se ma me akosua se wa ba bewu enyam bia no se nipa na oso okofere Lumba saman no ebusuani ena se ma me akosua se wa wonya obusuani enti wuntimi nkɔ ne ho abusa nti eba ne se na akɔ na abusa ekohu so ba bewu we ebono wa ye se fear and panic de nipa iso ye fear and panic o se police for chin na ba bi kuro na ye soma ne se onko ma me akosua se wa ho abusa on fan resource mbeto social media no omra me kire unye obi dihye wo se wakofre obi saman se wakofre saman Lumba achi ne baaye hwensem hunu bi ensem hunu bi e kwaso social media ese menya odihye na me fre obi so ma me fre osam yenye na bo obi dihye de obi na wakofre obi dihye unye busuani wan na soma ho bia soma ho ena wo mo betima fre Lumba saman eye ma me akosua brempoma ene fosina fosu sa ma mienu ene betima fre ne saman busua panyi to park current me fre ne saman busua panyi ti me fre onye ni moja sa entubada no afre ubada no afre untimi mfre wagu ni pani masisi obetima sa ko fre ne saman enti enya sa ne ma bia ne ekaka no ene yakomfo no ne ye malamfo no ne ye nkrofo mo to mo fre saman no sebe o mo fre nyansa saman mo fre jimi saman bia no kura pa na meka no na de ojimi sama wo ne onya ai ye woni pa bi wo abekọ no aka twa ntoro kire no obi so de abeto abonten so ka se me meti wo sisi e ne makoma busa yes wadamfo bi bewu una abekọ wadamfo no ho abusa ma no dabi oso kọ ne de fa unya ne busuani okay enti de na tu ko abusa ho mu obi akristo for ta yes ade no obi akompa ibo no o se wadamfo bi oba benya asem na akeka asem no de fear panic no de atuni pass unya me busuani ne mom se saman ni mpo na de ne pa ba wo ho dia na de message ama se ko ka kire mabusuani dia e different the saman ti me soma saa wono atimi ba e be so da ye okay ana otimi be yi ni ho adi kire o se e bia ka kire mabusuani se ni eno kura nya adamfo obi a wonnim no no de salam message na ma no ba be ka kire busuani ne mom se makwa kofre no fa dwene nya adwuma kofre be busuani obera afro be busuani bra o ma wo kwan hwe na akwa sa akwa na nsamanfo no mo ha sa o na akwa ya na akofre busuani no saman na no magya saman no ne de ama o se koreko busa na okura no se ufre saman na se choma ne dan na chimawa e de no ka asem kire obi odi na chi ba obi odi na chi ama o no be de ka asem kire so no obi ka tro dan na chimawa asem o ka no betie na ono na Ghana am play smart bye omunya jimi sem no mo de nam social media no e na we na Lumba ba me ho e na ma yese Lumba ma obi a ho bye Lumba o ma obi a ho mo ka ma so da ye hia na nyina ensama nkom no kura da me be ka se me hu ni ye na wi aje so se da ye Matias na yes also de be kan twato wa de be kan twato nyina na se enka ntete na asante ye o man na asante na ye okufo asante akan ho abom mesre sise de ekon asante sunsum ye nhunu bi sise ntro ne doso kontompo no ya hemfui ye besre hwe mesre asante ne ba bia so so do asante nko ade a ukoto se obi twa ntro efa asante hene ho a record nipa no se fa koma wo hene tese suma nkwa hene kura na ko ketachie asem se na mekoto se nipa sumesi e ka fa asante hene ho obetima age recording no na wako otumfo nchen na wako busa mon frɛ nipa sumesi emra me se me maye bi ana waye bi yet ya last year the last 2 years that time na pipi na wo so
ena ha DC Kwabre South DC ebo odwa nyina se Santehene ama ne brown envelope se wasi wo hema afoforo na me record na me ah na se Santehene esi wo hema afoforo a wo no so declare Santehene hema wasi na ye ka brown envelope out ase ena me de course man kwa hen ho ena mpanyimfo frɛ wo hema no ena mo frɛ MP no se omra no omra ma kirem brown envelope nipa de blend se Santehene de man besi ne wote ahai no ano no ntmansi manhia otwa ne ho su so enti maye ntrase maye nwu Santehene ni mu ase wote asem bia tamu dance ye foko mpanyimfo mpamo na mesra hemfo na obi di asem oba manhia na ye pampam no na ye dwodwo no munjai na so obi bopo bi kura na obi meka Santehene wa bie ne pona mo obi a mese mi ko hu a video bia wo siesie gin wie ya akwala bia ohun se otumfo ba wo sori ye na otumfo kochia eye me fe keke adan na obi akora wontimi nkasa kora nyansa bia ni tirimu no Santehene ba fom na ne di nkomo na obi anko betima beka asem no kura bia kere nse bia papa matese ye boporo o pampam ni pasa mesi kura mi ankasa mitim ebi si ha ahemfu bitimi giska na otumfo befu na na nse otumfo video bia hwe wo se ye beto ofie ties nyina mete ka ye toma onyina mi hu wo nko abafu nti aden enne ye no asante biem ye doska ayehu ti mesre sese ne de ye pese asante no ehia because Santehene de ato ye tirim se ye me asante sem hu hia ye asante sem no be hia ye ne be pepepa ma ye monka no kura nkira ye leaders ye sere mu media mintimi ka so wahini weti sei na hini anya wo dia akonya anya wo dia by 4 person wotena so san edi ntia anya wo dia wo person be wotena ani bere ntia me si de bia me so yo ahenkwa na atimi fie na wo na do ba to me do Nyankopon ade amede be ye wo no ade bebire ne tena ahemfie wo do mo matoto wo hema no de ne ba to wo hene no afi no ote ahemfie ho no wo som wo ho afi wani be ba wo so wo hene ne be wu e beduru ba bi no wo pere konya wo di de se wo se na afie kobi o de say was premped the first and I'm na na afia kobi and I'm na afia ba pere konya na ade na ya na Santehene konya na no mo nkopere kokko pere say wo de say akọ na ka beti si on kra bebere wa do mato afia kobi ko hoy afia kobi wu ye no aka say so di eyeye na ka beti wo ha so ti ase ani brenti abusuapanyini ba ko timi trase na o ma bogeg na yakofa obi na ya ton ma no agisika na ya kire ne mpanyinsem ebi asisi nanka ohene ba ba kire se ho na ewo wa wo se okobo ne maame din a ne maame ne kura se abakwase madan konwa se sa maame no kobo ndin kura anwoda so sa maame na ewo we ni papa ni entro kase se enti ye besre ya Santehene de Santehene se man ehia ye ende be hia ya ye mo ahemfu ya ese fon ne de obi atobi o obi akura bi ti mesre mu ahemfu mu ye mu se de ebu mu na nemo ye bebumu a na ye mo pepepe ye ne mo no kredie eni tina Santehene omo ye ne hwe anya ye nu ono beka no kredie obeto no konwa no beka kire pepepe etu ye ne hwe ya enye ye na mami fanse mamisa no kre kan ya na no kre kan ya nemo mutimi kan wo ye free so ti ase nipa bi a won pe no kre bia no asem koto nanim ayin na no kre ya me kokan echena ko mi nam ne ko bu mitu a na sa nkrofo we de otim so mu ya tuturafo ma me nka mo na echena ko ma me kume na sa ne kan e den kan okura mi enku na o kan okura kura nkomi a wote so no obi antimi nya ohwe yeti won ki enku ye yeti won saki enku ye mi ankasa ma konfo no binum ko ma kume na anu ya me ni obi mu nya asem mi nya konfo mo begina so mo na ya dansefo obi akwetena social media aka asem afa me ho no ye nya kwabenane a won na asie so wo ye konfo se ono no ye danseni wo asem na okata na social media ni so kan ni nya nko nyina wachi ni nua mpo ni wan da bi mo nyina machi mpo asem no wati social media na se woni me nante da e no wo kan asem afa me ho ba wo ye koduru mpanyimfo animu a wo so wo ye dance na se bi bowdua wo ye dance ye wo di asem mu wo ye dance se ono ti o medi matem wo dance wo na ye dance ni so o metwa ntoronto me so woni me nante da o ba obi na so woni man nante e no wo me ho dance wo secret wo mo na me se maame papa mo me ho dance a social media no enchimi ntum na emom mfa nkwa ahemfie dance ne nko na ho na akom mra ne minni mu wie a metua tax ma aban mu nsa court mu mra me fa dance ne mra court na ho soso court ne minni ebi kura ho ebi amedam na de mo hwehwe na mo nsa aka wo se wo ye dance ni eduru court na de abase wo na ya dance se o medi matem na obegina mo dia dance o dia dance so enti e be sere no kura ne kan ya
ba wutimi ka wo ye free na ade a mesere o man Ghana na say ye man kontompo aye nokore na nokore so ba ye kontompo enti ye besere ye nka nokore so no obi ya ade na dum say ade unim nokore ne nko ade a ade na wo se kire de ka kire wo nua na ya na ye me nwanwa say Nyankopon ka se tomle bi a se Nyankopon ye bias o se se yo unim say wo mo a omo edi bone no omo ne kura sika omo na yeye ni ya tuatua sika e de ama ahemfo no binim ya twa ntora gie obi hwe maami ye friend say okofo poma se no sika anka ntam 25 years afa na ka ntam na pagya ne ho na me se onni bienti ntam santehene ntam ada ho 25 years ohun ade Nyankopon ne nananom beye wangu owu ya nka kira kata ti satam se na maami wo sika e na opone bi ma sa ahemfo no mo ho aka asem na ndura ahemfi ana ke kontem na me se wanya sika nkonti no efiri ba bia e ka ntam na anko ba bia na se kame me ye nyame na me chiche sika kame mma nipa bonefo bia sika da because wonya sika odi bedi bone nana enne dipa bonefo na nya sika papa fo nya sika enne obi timi ya roba waye yese pam okwa na osa de police atataw ade akakra wo no ho be ni den why ma me bi be kan na se mo social media o si East Legon oni blast ase asoto ya wo si fie enne woni se chairman bi wo ho enya amanso ba bi ono de asem no ko ye no okoye a ye de pick up abesi ho take away police ni bi o ho bi take away na asem no ye nya afa ya de atia no oh Fraras ya nwa fodi ye de take away de atia me nsem ha o man ni mo nsem ne ha ti me da me ntu obi fo se wo anya asem afa kokoto nya asem afa kokoto da bi se bia wajapade bi na obi gya firi nsem bia bodua o na emom no se bia mmara na opeso ko hu de mmara etie de a obetimi de akọ ma asa meti hoyi na obi si fie a meti mu masi dan ya wie eye ne de nti o je dan ne nyina na me de akọ ta de nkyira na da hoyi am de apem Matias ko ne wo fusha ubeje ma poso no Matias fofo ye na wase bebre wada wo ma jasema wo kan kra che se enukredi a esi ayi ni ho no krantina ese wuo no kra aye ntentem nana na se wo di ntroto me so na se me bodua nko a na me ntimi modua no kra me nkọ konfo bi ma ne nkyere bi de bo ma me fa mbo wana ina ma wuo na do so na bebre and in fact wuo no enye fe first na se wo school ni akwala na tare to de tete ene de omu ene de hu de na tare atete ene de obewu ai kura wunya kuro nketo ani ya men kan kura se yesa no aka tantantan kan kuro nketo Matias yesa obi babu Matias me no mi ye nim ye de nam social media na me timi se mi fira kura se ende kuro nketo na fira na kura se ni ba bia ene galam se da woroma ko kuro nketo ba hu dan ya yesi ho okura wote ha ye bia mi tori a ye transform ba esia e fa mframa se ekim na ebobo na adum obeti kuro nketo ye num na light da me fridge bibia sisi so bibia fine kuro nketo ye da wase se onya daje ma ye ene na oni yen di enkomo de bia koso kura yen za na eni yen di juma abusia me na wase se manya bre na mo hwe yen biti ahyase ebesi sesiye ya ye di nyina aba na wiye ye subscribe to channel na like share mo bibia sikano wonka me da wan kan sikano me kwa kodi misika o comment section also eya wo dia ya na wache wadwen ama no aye kama se ne na ka ye no subscribe ba kwa new phone na me kan normal $100 yes open dollar beje open cedis ya beje o ye so a comment section wo do number 2 e be send am amumu okay me producer any wo hono pa ti wo be subscribe new subscriber and old ones no new subscribers ni nyina o ba ya na se wa drop o subscribe ya no do message aba I'm here $100 amount and no na so $100 no $100 so etimi wo fufuo one day o $100 ni say 12 million say na so fufuo na 12 million nya fufuo de asa betima hwe 1 month fufuo bi wa ye ni nya bi o fufu pewa wo fufuo keto bi number bere Matias we ya ni sika Matias ni sika ni nya bi o Matias dini once Matias ye fa wo si say that's ene be send the share bi o makrao ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra
Tanyini wantena fie. Emma aseduamfo. Blani pie frimantam behin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumoni mu hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wonye yie bio. Tonte ye no nsane ye fa. Nyansapo. Aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntoma ye fe. Ni din de sey. Ni din de Obama. Akola wa no so. Pese otimu osuma. Ense bratam. Se fanfam ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twere ni mu nyame nai. Ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame. Se bedi akone be kwen bodi atwede. Na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo